NADMO no share to prevent disaster no. Or say this is the signage amedia kosi ha. Notice amedia si ha. Indicate say ha a reserved area. Keep off. Mo bi anko. NADMO ya sa ade no. Fire officer. Wonu su ni mo de. Sa ade na NADMO aye no. Or prevent disaster from happening. Or see there be mekwa kosi na me de me officer. Enti no me ya officer enti no e wo se me si na mesi a enkofa nsunsuanso bi emfama but enra nsu a etoye nra ukoshe said the area hosia ye and I am telling you say officer ne pese oye adwuma no a this was the machine and I mean me permit chest cran yes why be pen or the machine ekotwe nsuo no free ho ansana mercy for tima akoye adwuma you see yenim and me and ha me say de onim de sometimes ya no be busa say school no ye kowi a akade school no ye kowi a de wo se hu ne say ye ko school na wie no e wo se hu school no so mfaso de wo so aye adwuma no a onim de. Now I will tell you that me minimum day until me your project no a may such that emfa nsusasomba onim. Now NADMO for in this case mama started from Oforikrum NADMO menim say no pamu tie me ene enko Friday ye be monitor area hopa ni ahwede mo be Akoma FM because we be akwakobu mo signage amodi asi ho say ha area reserved nese nipa na akwakobu ade na to achene na mo ntimi nya ho bibia na che se mo no minim de mo te office wa mo ye show any and that way I was here for buy a Facebook page at 87.9 any watch this one nature reserve keep off now obia wonimu de 87.9 Kumasi obia wonimu de wako akobu ade na to atwene I mean Demi can what you say onimu de oy officer onimu say nsuo na to abro so a area ho flade but o se okwakosi na area ho no other people a omo ho no de se nko osi ama ne ho ato no a fine but nkrofo acha ne ho achia no wo mo ho nkire wo mo how you see then justify we you see then a defend you see then we who see then justify we 87.9 Kumasi NADMO mo wa sudie to prevent disaster adwuma ye de amamono no krom ha asem si a NADMO yedim bra mo bre enti you see kremu NADMO e wo sa de ba ko pa nka wo se simani so pa ne se nka prevention ni mo be ye more because disaster ne happen a mo ntimi nya hwe disaster no happen a yet krom ha Akoma FM 87.9 education na mo ye na mo nam na mo educate nkrofo na so obi kokobu ade to fam say mo si area no ma reserve say area no ma reserve say ha de ensuo to a etai ha enti mo obi ansi dan wa ha mo obi anye project wa ha obi a and stay off obisi there be mempotamu I said there be on there oh to me be 87.9 Kumasi enti no obesi ana no pay video ka ho videos ne mienu kakra video no ba ko eno no
bɛɛbɛɛ 3 minutes yɛ wɔ hɔ yame adom a yɛkɔ animu no aka kyerɛ mo sɛ adeɛ no a yɛyɛ no yɛyɛ consistent because ɛyɛ nipa nkwa nti nkakra yɛma mpanimfoɔ aso ate regional NADMO director Alhaji I am told sɛ asɛm no aba wɔ hɔ aba wɔ office ɛma wo soma a ɔmmeranteɛ no so wɔ mo nkɔ hɔ wɔ mo kɔduru hɔ no a vim ɔmo de kɔɔyɛ no a ɔmo de vim ɔmo de kɔɔyɛ ɛne firi ɔmo firi hɔ ɛne akyire adeɛ no ɛkyerɛ sɛ biribi wɔ hɔ no mo a montimi nyɛ vim no a boys ne ɛde 2 car ɛfiri regional office so ɔmo kɔ akɔhwɛ adeɛ no saa vim no ɔmo kɔduru hɔ a wɔmo duru point no nanka saa vim no NADMO agyapadeɛ yɛpia to baabi saa vim no ɔsɛ nkɔm de stop adwuma no saa vim no ɔmantimi ansa fa vim no anyɛ adwuma Akoma FM 87.9 Kumasi. ɔmo kɔ before foundation a yɛhui enti deɛ paa ne kura mu nti a saa project wei yɛntimi stoppe yɛte ha yɛbɛfrɛ yɛn o akɔhene wowɔ hɔ a yɛbɛfrɛ wo nsuo atɔ ama ha yiri yɛbɛfrɛ me Sir John yɛ area ha nsuo tɔ a yɛbɛfrɛ me enti me nso me prevente adeɛ no sɛ masom bɛdwo me Akoma FM 87.9 Kumasi. nana akɔhene yɛbɛfrɛ wo yɛbɛfrɛ wo Sir John akɔhene nsuo ɛmene yɛn yɛsi adwuma na yɛyɛ no ahomakye kora yɛnya course ahomakye and sometimes ɔfɔ frɛ yɛn sɛdeɛ nneɛma ne bi wɔ hɔ yɛ polisifoɔ adwuma ne yɛafrɛ nsɛmtwerɛni because ɔgyidie wɔ mu ɛnyɛ sɛ wokɔ akɔ rescue no anaasɛ wokɔgye no na mmom ɔgyidie sɛ waso wote a mpanimfoɔ aso bɛte this is it. This is the entire area. Oh, they show video ni din. Area ha nyinaa ya reserve. Ene sa so hoi. Ono nko atia simfimfi nti you see say ya allow sa project we e kire say sa ha ya yehui. You see from this end. The blocks no atwa gu ho no. Enti say ye omo allow pe then it means that baby aka ni nyinaa so nkrofo betima be project ho. Na fire officer mpaye. Oh, na say will be NADMO signage so ya bebu atwatwena ye na me ntimi maybe enti anopai Akoma FM regional NADMO director you are aware na no manim haya na oti Alhaji haya na wo say John ye bre ye ni hwe ye bre nti no ye sra adofo so mmeboa ye na show ye adofo meboa na ade o say mo prevent no want man prevent na sia o si adofo emeboa how do we build a country like this ade no a wo si wuntimi wo kire wo a wuntimi nje no sa ade no so prevent because all prevent a unhia adofo say na adofo mo a na asase mu sikra no a yentimi nko site na asase mu si ankrofo kire wo mo a relief items wo se ade ko yentimi fa nko 87.9 Kumasi. sa ade no unhyehyɛ mu no yɛsɛ prevent sɛ NC ɛno so ka ho bi ɛnyɛ sɛ sia na adɔfo mmra yɛsɛ prevent from happening enti ade na wo saa no ho no ehia wo yɛka ne nsuo ɛnra nsuo atoi ɛne nsuo bɛtɔ ɔkyena nsuo tɔ afɛ area hɔ nyinaa na ayɛ flooded na area hɔ what ha regional director what team anim ha and what can say live mo amutie na no me ne interview live Akoma FM mo de amutimi freka nti am frɛ no nka nkyerɛ no Alhaji what ha na asim kro oh ye ni bi da bia mo nsa da mo nsa yam fire service for so saa nti say wey fire officer ɛne NADMO for ɛna ntimi nya omadwuma yie NADMO nyina adwuma yie ɛna fire officer onimu mmara so no ebu mmara so sɛ adeɛ no obetimi ayɛ na assembly no
I don't want to believe it, say. The amenity be say, Akwan was say, our permit. Our permit. I don't want to believe it. Akoma FM 87.9. Say NADMO kase higher reserved area. Yetiminya an assembly. Engineers wo ho. Assembly engineers wo ho. Me say I don't want to believe it. E ho meba ho. Ochina fi ochina ko e ho na meko. I don't want to believe it. Say assembly, I'm a permit, say NC. A dying el baby, not before. I'm a warning. No, I don't want to believe it. Akoma FM. But I don't want to believe it. And you say not before. Moshe Juma dia shamonsa. Or mine dia shamonsa. Ani dia koswo ya. Eto yi mo a.